nyame nka nkyere ne se wagye nipa kra afiri ne nsem to wonko no nko kan bɔne ana ara nipa mpɛ bɔne no kra kan jana na ya makan ba ku sunu na dokunu ara visa me so bosom ya pafo ba no akuro mu a aswa na konfo tika le konfo samasi konfo abo ya konfo tadanchira ani kokko brefo kan di be kuna na ya Omanfo free yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso abusia yesi nkonwa dada nyansapo kasa mfonyi so yemamu nyina atena sem makwaba ede moba so jesofa ma me say yisane no badwemba ekwa so mosomfo ya betena sedie sedie de bia na meka ne nyansapo so de a na ya adesua na ya nkyerɛkyerɛ ɛyɛ futuo a ye bewie no wobenya bie memenya bie ne nyina no ye de abo ye kotodwum enne won nipa ne dada me ne black power ɛna ɛbɛbɔ enkomo eti yenko na ententem so jaso a ye ma na kwaba na afei no ye mehye enkomo bo no ase black minia akwaba me josu binia so ho ye de obade na ma da horoma metiapo na we ne di ni sesere ku sword sasere ku sword enti bibi hyemu ana asese bibi hyem chema menhwe te sese kan ba enye nam on say spiritual enti ya na enye nam okay okay enti when de enye sekan ano nam aye di da bi spiritual for spirituality okay enti unim sunsum a wonte ase okay enye nam nya hwe nso be ya se Chinese for na yin pap abza enti black power no no da bi odi biba we sasere ku sword no na we sasere ku na ka se na fa kura na okay say sunsun mu no de say o setem bia onya protection okay okay na we entwa ani mu ntwa akire ntwa nti ne bambo na edi kura na ne say minua eduru de na etwa on say ye bambo mu obi a ye fatuo ni atoko hwiem eso ko kanipa enokre nti e wona dwuma ye ti na ko nya bo ho no so ya tutuo amana koka na akoka no e sunsun masem nti wonnim sunsun masem a obeye den de ama wo okay medasi abusia enkomo na ene ya poneponu bi no we enwom kora nke beka se we ni aho na enne no de ye ba behwe no ebekwa betwa na ba begina ye nua be ma wokọ ne krachi nyankopon fa ne kransi enwumtuni we obi ye nyina ye nim se de eno asem ene ekoso Ghana hanuma ebire twa to kora ne se ewura nana ya beto dwa se ne mpana no no koto se no wasa akọ remind na wotwe mienu a wokọ no wakọ twirimu ansa na omo de naba na asem no omo aba beto aso enti nkomo na yebedia na eba betwa na ede esi enti enna nkasa no yate eye kasa bebu okura ese so obekum abo atromu na wadwa saseduro de ene nka jano no mfa ne hwahi enyi atia ewo mura no mu wonko sasa ede ne sasa enti yebehwe no na aba besi so enti wo de ka me ho na yenko nana akwa babiem josu binia yeka bekum abo atromu no wadwa saseduro de ene jano na enka wonko ne baabi ede ne sasa yo binia me dase me fa akonya so na matie machi ahwefo ne atifo nyina ye ka sasa ye te se waye bone ne hunsunsu aso odi wachi se bakum obi ana obi afa wonsa so akoda afiase
na watwa ntoro ato obi so na bi nipa na afa won sa so na bibia si eno ne yefre ne sasa okay wakotwa ntoro enya nokore abusia panyini nkofa akwada bia wo se makoto akwada bi mu na ne sasa bi di watia na sasa no twi kasa ban se nananom ye kasa nti akristofo be kasa kama okay agramufo no be kasa kama na akristofo be kasa ye obibi wo ho a ugu a de obegu bia obetwa ha okay nti ye twi no yefre ne sasa okay na se kama nua okay kama nua panyini nti de obeye no asase su bia no o se uhu se ubenya ho aba ya na enkramufo de no omo no dwene se uwu a na ubenya akristofo so dwene se uwu a na ubenya ba ye de ne de ubenya yenya ne haya okay ha tu bo se obi akwahye obi ama obi afo obi nsa so na nipa na wu na yaka se wo no na hye da wu obi onumaduro afi ade pe kyen no bohu na asi obi so yesi obi so akwahye ne ho akomfo ye kohwehwe mu no yesi woni na nipa no wu no onim hu bi o afi bo nsa na busunya hyase se yetu anamo ha to bi wo so bo nsa na asi ne so se meka me na me nipa so masi ewu ye esida tetene de ne sida ene nem social media yesu so no obi timi to shebre te se ebia munyansapo ya koso yi obi timi kofa munyansapo no ko kekere ti ko hyensu empie biem nipa kura nhwe o chenes biem aha ehu pa wonim ho hwe wonim nipa no so obetimi adi sa adwuma die no obetimi adi enu ti ne se ade bia wo ye bia ma no panyifo se odo afuo na se dua kesi esim no wa mudua na afuo no enye ye nti obi aso wo ye ade bia wo ni sunsum wo de ta ne dwuma die achi nti wo mma kwan ma wo ma mese na nimonyam me meti ho makom ka me nkona nkankrofo me ka bi no nkona ki achi makom e de ahye fom because of me no kura me kanti nti afi wo ba wo meka bi okay ha nti ya wompanyimfo bi wa Ghana ha obi sori na wakasa gigigigi abongo no aka na no atum ada se yekoye na duro ana ya peka krama no ene ayi ka ho professor Mate ka ho sa papa no ka ye nwuram because said na papa no ye vocal na he say won tin nkan ko bisa na so send text message na o ye press conference ni ade nyina nti professor Mate yam so ka sa nkrofo na enkrofo bi de na hyetuo mu no ada na hyetuo mu ana se ya peka krama no ama no ana se ya trete no okay because obi wo ho a ne ma miensa ehunhuna akono so ye de na hyetuo mu ana wagye adamdie prof yimba akono yenko se yehwe obi ekwan yofa so a owuye sade okosra ne ge se anya ne ge court ni ntimi mu anti minum ye ni ntimi nsisudua se ye ne ge ana se anya ne ge na ekoba ye na afedi adane ne kromfo ne ye pa ne kromfo na wo abo ne kuno edika ba ye eya abrante ba ko mo friend se matwuman a ekoba se wadwane akwa kurubi so ama eno no ekoba ye no owu ebeto odwane ye se an na oyare esichiri yade nti ba bi okọ ni onya nuru nom ene odi wuye asi yale nkuni pa o se esichiri no doso na onya aduro no nom ya nkuni pa obi betu anya esichiri yade almost 30 years 40 years ni nkunu on abra won maduro abra won maduro sa Johnson abe Johnson tem anya ale nkuni pa anya pressure anya hwe okay ba nipa me ntine ma bi ase okay so ti ase ye ntine ma bi pressure ene kuni pa your low pressure your high pressure low pressure kura de edum ano de ese nye kura no de ese nye ehu che high high ne de aboro so nti betuma ba normal ete so no nti sugar de obi betuma nya sugar 90 years 80 years no wote ekuro to na enwu sugar nkum nipa na sa ne metwo man asemi ye ntimi fa nkwache ase che ya ne pese papa bi meka kire Ghana for eya odi hye na ewu ba nkon kan je se sugar kun odi hye ye mpe doctors bebiri o Ghana ne yem koye hwehwemu wo no sugar nya pressure o enya malaria bi na se be se wo body no eye sugar na wo body mu no e na ado so enti wo badwon so tentem e ma system na work se de wo pe wo di agura 2 minutes bi abadwon so e na adwon so na ntati abedi na ntati no mu di yeso e tankom so awu nti be se kire ale nku nipa rough se de mo no hu no sao na se sasa no e na eye adwuma ya na yenya nduru ho he beduru ho ma me kire sugar mu na nkrofo bebere ntiase ye o ma bi wo mo sugar onu ni tirim si ya ni tirim yitimi tuka ne nsem enso no ba abrewa wawu ana ebi wo so a bon se onmia ne nsase ne atom sugar ebi wo so kura na bon se kuro to ne nan ya entimi nwu titiri ya nnuanom na o ma sra kakra na ade atwa opama enye yie pa we ko hospital cry so onya accident o mo so mo ntimi mpam body no sugar na bamte betete afem enti eno enkum nipa atams bebre ya twa o mo nan nyina no sugar enti mo so mo ya twa o mo nan no o ma wu ana nti ba nse na wo sugar kun frede
Ni ye yesen a hwige kuku no. Nana me no ka say ba ko asa aba. A ono de yese wakwahye sofo bi ho. A ope bambo e de free sofo no. Na nsama a woka bambo no pe ne seden. Na nsama a woka nyina ne say wo bi ya om buru no ekuni. Wo hunahuna no. Oda ne ho adi e de kire no. Enti wadwane akotoa sofo. Okodware seseduro. Okodware seseduro. Na Ghana sofo be na ma seseduro. Enna me bebi say sa seseduro no. Eye obia timi ye bi. Anase we no eye specifically for nananom akomfo. Me nua akomfo ne dware seseduro ene meka se bosomfo. Ene omo nim haban te se habaris. So ta se. Unum se akomfo ma ne nya habaris. Ena akomfo mu aso ne nya asofofo. Sa akomfo mu ne nya asofofo. Ede na akomfo mu ne nya asofofo. Oh, ye musa tama babro maaye no. Ne nim sofo bi ogana ana wiase. Nananom som no na obi adi akire. Ena babro na yinchichi mu ano mo se ye de bibia ba friend sofo. Babro ba ye se afi na nya be 10 years. 10 years kwenye Yesu ba ansa na Bible. Ne no kure. Ye musa so man Ghana tama na komfo no twitwa sa na Yesu gina yi. Me kire se Yesu Kristo ba ansa na Bible ba. Enye oba ko ye chance na ye tro Bible. Ya bi na Bible no ho. Sa. Unim se apam dada no eye nananom abakwasem e na omde twere apam dada. E na Yesu be twere apam foforo. Nti Yesu ba na Bible ho. Okay. Yesu ba na Bible ho. Enti Yesu no kro obeto nananom so. Obeto nananom so. Abraham mu nyina beto nananom so. Na ye musa tetefo no ma ye rastas nyina no mo ye nananom. Mo ye akomfo. Enti na hu ne se akomfo mu na asofo firi ba. Akomfo mu na asofo firi ba ye. Satan tete ne ye obi ye wade hunu ni. Ni ni sofo ye ni komfo. Kai sebra na so ene Philistine fo no kokon no okọ oba bi ana obosidi mu ekọ ye kobisa ne se ekon no omoko ne besi se ma oba no gu sidie no bo mu wie ka chen se okon no okọ no okọ obedi nkugu ntima wonko na wanti a okọ ya na ene ye Kristo suma na se na ya bosonso no de na nya sofo asem na ye obosom ba wo tese gya nyina wo na chinya ka se komfo a eye nkomhyeni wa nkoma wo nhye nkom enti Yesu no ye nkomhyeni Muhammad no ye nkomhyeni enti omo no mo ya komfo a no mo ye de hare na nipa mpene koreka de se onu omu nwushiri se de wa ye otie no omo nye sa de se omo no Muhammad ba Quran no de be ye adwuma Yesu so ba Bible no de be ye adwuma omu obia no won ma adoso de si de se mimi komutia obi komasuo obi komisuma mbrani enye pe bisi so bi mi komutia obi komasuo obi komisuma mbrani enye pe difference wo nti wo pa che se Yesu ni Muhammad no no omo nso ewo omo de ya no omo nso ye ba ni nyina na ya ade baako ni nyina ya ade baako se ya me kom me pa me hya atale wi me kom na de ntia me hya atale wi ni se me pesa sunsum na o hya atale wi ni nyansa be kam nyansa ho de aka nyansa sem ti na me hya atale wi na se Yesu Kristo de ye nim se ye Nyankopon mum eba Nyankopon ye komfo me ye bonsamba onye bonsamba ni Nyankopon ahye nkom da wati se nyame ahye nkom da se nyame hwehwe na ye research nyame ahye nkom da nyame ye komfo o se nyame hye nkom da bia se nam no so ne e ma D4 kan nti D4 ne kan no nyame to ho so ti ase me a Kristofo so mo ne mbe ya adwen a se ese o Kristo ni bia se ope heaven akọ enka de mesere o Kristo ni se o sori ana obompa se urade ade a chim mesere okume ne me yere ne me nyina na nka yenko heaven ko gi ahome eno na me hu se Kristofo ye adwuma na Kristo ni bi epenyini che se ba bi edasin ba bi ate ede se wote onyame kan ngo pa Ghana nka mo mabiem be be dem be pem ni ana so fonim se heavy bi edasin ba bi dia ade no mo te asase no mo penyini che sika kokko na egu kokko de ese aduane a yo eso komande ya na aba owuo ni ho adodode nko na wo ho mete me na ase program chale etika me kobi ani ho sa Nyankopon se asase o de be ma na asase konkon o de ama wo ayo na so ntia so kere na mo pe no kreso be ka kire ti yenya asofo ni firi mu asofo ni nya firi wo to asoma police station ene ahemfie sem ni nyina ne amanyofo nyina na yenya firi ahemfie onim se chiame na tisa asamre mai bonkum hene ena tisa prime minister nifa hene edidi so sa enti ade no mo ntia se no mo mfa nana no mani mo nyam maye no mo de ne namba bi enti sasaduro nya asofo adwuma sasaduro nya asofo adwuma wo sofo na wo ne nam na wa hye kotu na wo mpeso be wura mu no
What is a way? Say him say to me nyina ye Nyankopon dia. E na ono nso Nyankopon na asoma no. Ti say to me nyina ye Nyankopon dia dia. Ade na asofo ntimi enye sasaduro. Kire wade. To me nyina nyame dia. Nyankopon dia honhom no ahaban bi ahehya honhom nsa wo. Ne na meka sase mu ya kire wo. Nyankopon bo wiase. Wonim se Nyankopon ontimi de ne ho sisi abra wote. Wode nipa bi ahehya nipa bi nsa. Oye no kre. Enti wontimi de ne ho nya bibi opesisi ai. Kise woni sa honhom no kasa. Emantia se ye adwuma. Enipa na yeyi mu, Nyankopon nya nyimu. Wode ade ahye wo nsa. Opa sisi ye ya, bosom de ade we ahye me sase me hwemani. Ma ade yinyira. Bosom ne mbeka. Ansa na me wono akwa hwe na ade. Wontimi fiti preko pese ade na yira. Enti okwa hwe. Ensi. Me na ode ade na simi so. Oso obisa me ho asem. Okay. Enti Nyankopon ntimi ntra se nka se ene obese wiase nyina abrahonhum bi ode ahye wo nsa tam no nso ye. Na ebede minum yenu ehu se nyame amasofo no tumi se sasaduro no obetumi aye ho adwuma. Minua sasaduro. So obedware sasaduro. Wo de wo pass si ai ye ntro ma asofo se omna me kire sasaduro bo hu haba bi ombe kire ye. Ora be ho. Obi obetima kire sasaduro no ne konfo bi anante ne papa ye konfo ne nana ye konfo ye wo na konfie. Ene wasua niema wa akom no mu no ne nana me bi se ye sesafo nsa ne ho. Me me sa ade na me nyintum. Because busa me ma me no mo hai. Tiale adominim moja short a kokote bla be no ma me wa hwie bere me training wo se den case ma no katumu a wo behu ade ye de same yale na nsense ne ma me yale busa nkora hwe me si fom kura na me yate ato bere ne droso omo ne kwate adu no ma be no ma hwie bere me na ma no because ata me ntimi ngogura me kopa adu ti se ma training akora na anase ma no aka atumu afi na me kire se bere no hu di best sense be tam makoto hospital ana be tam makoto makomfu fufuro bi na obi akohu me ntwom enso nkora me yale ye nkora yi wa hai obi ahu me ntwom me na maso la mesi wo no enti se ye mpanyimfo ne kase safo nsa ne ho no enya no kore tetinya kwate adura ne yaposa ye mpese nipa ne behu ade koro ti sa be no nso atwam ha sisi metwem safo sa ne ho okay me hospital be na obi so ahia na me nkom ye na me call maso hospital almost 20 years me call hospital bi ada me mfe kase me nsa buye me ba henkan ne na etwitwi maduro okay betim mukra na nyeye so tia enti safo sa ne ho ba ye nkire kwan be fa so asafo be sa ne ho ye mie kwan ma wo mo ye no mo te no ma ye ndwene bone se o me kire ni wode kotena baabi ana baabi enti na ye se o pa je se abrante ni dwane a wadwane akotoa sofo no emfa na wode mpaebo ane onkonkon na etwam enya sasaduro pese wode mpaebo ane wogya akomkyene na wode ibesi wo no wode abompa eso afre Nyankopon se emma sofo no ma me nuane nkonye ye funyade empire communication ye body busa nyame ase enti nyame nka nkire ne se wagi nipa kra afiri ni nsem to onko no ka ne bone ana ara nipa mpem ne kura kan wo ya akwankyene Nyankopon nka nkire se menua ana me ba how ya akola idi abai yo bia fa ne nsa so afirim onko pa busua kyew obi anya ne hwe e me nyame na me bo wi ase ne mo ka no kura ye de ne bone be kye no nyame ntimi nye we na nyame no ye da pafo papa ai obi benya wo samum na entimi nkoba se ebia ablante a ye ka se wakopie sofu hwe onim obi ewu yi ho hwe ena nso ebia opese oyi ne ho adi kire no entimi nsisa se onim wo ne ho hwe ena sasa aka na obeka kye me nua boa me na ma busua nyina nhunu se sei na ato me ene ye frɛ ne nsamankom ye frɛ ne nsamankom that day no be sie no ena nsamankom ne si wo hye fridge nsamankom ntimi nsi da obi wo hye fridge ontimi entia obi da se wonim ho bia entimi nkoye se bia samani hunu hunu dabi ne mo oba be ka asema kire wo da yeso bi mu so da yeso bi mu ana se upie ono ne tatrata menua boa me afi no tata wo so o mesere wa bie wani ama de yekoso bie wo hunu aboa me na no aye no kora etimi si ama ma nkire wade eno no so obi ka se saman betima wi boni am black power so boa saman ntimi obi ahwe asase we so yes saman ya wasan o man nim yen hye oba bia biem nemu ufi ya honhom ene ba bia ade ho akodom ebetimi asore ede wo mfoni ni ayade atie ni ba bia wo nemu wo hu bibia ene na meka sase mu akire tifo saman ntimi nyi obi ahwe tv so saman na ehunu no spiritual saman yes anetie de be ma wo kra se wo hu saman ne se wo na na bia wu ana wo papa bia wu ana wo mama bia fim wo na mo a bo se awose agu na hwa nyunu na wadwena kwesi wo na na bia wu na wo papa bia wu so no se saman ya ba me nchen ko sin pa wu a oye honhom
no be so e na nsamankom no sama we wontimi ntaache body wontimi nso ade wem na mo betima be wura body nim abeka asem obi a na okọ wontimi nya hwe ne mo ma honhom na wo ofie ani dwato bi empanyimfo bi aye enukura ye wo busua mu mimi tuwe mi ntimi nkokoma obi mi kan se obi na ko obi wabi mi ntimi nkokoma ne mane obi mmodua mu obi ti ebe sere enuanom no mo social media na mo kan won sem se yaw no mo de kasa ye da o mase e ma so akere do na mo behia busua no apam o mo no mo fie ahonhom wo e betima boa ma ye nua we watima ye bibi anyesa me ba wona ma bebisa na ma menwie abrantie di na se abrantie ne die a asiya wakodwane akoto asofo no se ne ho beto no a na se abrantie wo bi beja ne hunhuna na no kura bi wo ma wo so woka firi se de obehunhuna no ebi kura asem ne baaye no na onya nwu otimi kan no kura kire menua sei na atumi o timi sere oboa me nya kromfo me pa chew ande no wo ka pa tama no ayemra no wo twere wo nyina no wo ka se wo nya kromfo te se mejo mahamade ni bi hwe mesere Ghana fo mpanyimfo ene Ghana police ene Ghana aban se machines bebre aba se okwa Abidjan ha ya ka bo obi a Abidjan me nya so obi be ba befa wo Burkina ha ka bo wa obi a mefa wo omo machine bi a nipa wu a wo obehwe wanim last no e capture wo nani so wadi am ebre di kan ya mensumeti ni o na me kasa che Ghana fo mpanyimfo nim se abro ene adwembone na wo mpanyimfo bi tirim a menim wo pass me ka obi a wonante o driver ni wonante o Burkina Niger upa maka mo we tankers fire service wona ba be fawo obi am be so be ben na wani e capture no because one machine wo ho e be capture wona ni be to wani say ya capture tu kwa wo capture wo mum ni e be hwehwe wo ne ye busa wo kwan e fa so ye na ni ya capture wo so Ghana minim penifo say dey no mo ye komo machine mo ntimi ndo se honhom bi so be sitire so be ka so say nyae ko be bia o try ke onya wa abodam high fever na chin ya se no nti ebesere enima wo ho so mo ne bo man Ghana nye de yehu ye o okay se wo bi ebusua epese wo mu hu nokure wo mu a omo so ede na omo nye ombetimi afa baabi ama ebetimi adadi ama omo hu ebetimi adadi ama omo hu na yemu sase yakomfo ne yesunsum semu yikura no hwan mpo na eka nokure kire ye asem no hwan na eka nokure kire ye ntimi de mesre wo bi ebusuafo ne se omo fi ahonhom a ewo mu fie ginaye se omo afomfie ni ginaye ni mpo a omo nkopa chew na omo nkosama ahonhom no nipa ne ma ahonhom no nokure be dadi anya kwoto asem bia anya kwoto asem me ka kire omo se omo nya Ghana ha ye obi esi funu difo hwe Ghana Roman de man bebrebe no enye ewuo ni tin na man Roman do eye town ne mu aye hyi ni ntra ye bo no nkwa ho ban se obi nyine kra mfiri ni nsem ande nokure pa nti abusuafo ne fan show mutrim se enti mase enua be ma obedi bem da ya asem ontimi ni bem da ene na me ka asem we ye nua be ma ni wuo na wawu no ontimi ni bem da e wa ban mu ensi ebi ana we be di kan ensi minua ensi ifuru difo na ya na ye kan ha na ifuru difo na unyini se bra so se wo se sa abebuo hunu no me mpese me use word e wo se ifuru difo no apanyfo kan se me ni umienu na anya asem e na wawuo kwa be na e be fa so e betie wo no asem de meka bia na e be je atum wo no be yiwa no undimi yiwa no ma ne ye se nipa obetumi a kire se ampa na me mpana ne nana ya ampa efi ono menya kromfo ebi kura se okoda hotel na one nana ya ne koda ye no na ya ne sori ya wo kono no fa ni sika enti wo bi ni tin nani na ni sika ni ho no ene wo ko fi o se wo ko bopunu mu ena am se ene wo free hotel de boxer se wo ko nana jesus ensam no enti na menua efunu difo asem na ni da ho efunu difo na ye ka na wate bi da no eno ase na ma kire wo according to wo bi maame nso wo mo ko hu ne ntade bi ewo nana ye yi nso dem se ye no kra ni nyina ye niema chi ni nyina etwa kosi efunu difo enti ye ntimi nya menua atentene ni bia na be firi bia ba ene na me kasa asem we atentene ni bia na be firi bia ba ewo menua ewue mu
Die betimi aboa ne se ahonhom mum ne betimi di asem we simple. Enti ebe ya nka abusua ni ntwa akiri. No mo mpe ba bi enwura. No mo nko ka se obi ode na ni kura hu ne se wo wu kura no. Omo nsie omu nua no nipa hye fridge mu a ontimi nya adwuma hu. Dabi. Ene saman nya saman yo. Tete saman ne ba mu no. Ai. Ye twa champon. Ne de agu no so ne ye dan no. Ne de bia sra no. Te se na ahemfo nyina wu a ye mfo mo nhye fridge. Afikra onye hwe. Yampa enem nua mi kase kura pa ya yine yirem ya ha nti ahode me no de kokoma ma. Obi hye fridge mu a ontimi wreki o. Onim se abrofo mo hwe champon so na ye fridge. Ai no kure. Enti sami ne ya papa no hye fridge mu no. Enko ba bia. Na se wo de ye wo a nka wo ha ho ne court asem. Na wo de beda obi de wo se wo de dan no. Sanete abusua bia wo ni gina ye. Abusua bia wo gina ye. Ti mi hu sofo bi na o didi a honhom bi atem na wo ka kire obi fie na wo fie de honhom no to egua na. E wo de so wo fie o. Wo betimi aboa wo saa kwan no so abusua ne ka se wo mo ba be hu a. Ye betimi aboa. Die betimi aboa nse me ntena me kura me fie ha. E wo se ye kwa abusua fie ho. Ne ko fra fie ni mo honhom hu semfonso bi aba na. Emfonso bi aba kro betimi ateatra omboa wo. Ba adwuma ne kese nyina be ya fie ho. Se ekoba se ampa na bia mo bewura sunsun mu no na abrante wo bi no ye kromfo a mo di jasunsun e be ya adwuma se wo ye kromfo a boso me ka kire wo se ono ye kromfo okọwi ade nti obi kuma na nye yi okay cause wa komite okay so ne mum so onye kromfo na esan ato no a nti ke yemfa ye ni ntumpo ne yemfa ne nko police station ko toto na no na ke toto ma adwa na so ano ba me se ye nuanom no ye onkrofo bi wo ho a o ma yo town gangaliers na meba ho wo de twen wo na ansa meba because ade a me da bia me preachi na me bon wo dawro wo radio so ne ade a me hu senti a wo se wo che kromfo a so ye kromfo mpo ampa wo se na mu na ukuno wo de meba ho mesre kra se ye secret na organ ha no ye be sere wo mo se in case obi che kromfo bi kra de ba police station mu ndi atenten ne si nya atenten ne a si achi obi ye kuno ya sa na sage ya hwe sage agu no so no ensi o because I say me obi awia me car ma chine de aba police station ankosi aga na se nyame abo na obi atumba secretary na ma chine na me ko police station kwede me se me yam wadanse die na de me ka na chiri nana enti abrante na sama na me ka ba ko no mechoman wono nso ne de no me yesi asichire yade a da bi asichire yade enye asichire yade na se ono no wabi ya na ekuna na ase sei de tie ne se asem si na se abusua ne kanche a eye adwuma de hia ne se omu fie ahonhom ana se na sem be ye honhom bi mobo na wachi na ma hwede bia me ka se antonya ma ye de ne bodua yi onyina obi afie o ba ye wa ahonhom bi o me ka se me nua be sen ko he ye bodin wa ho se odi asem o so be sen ko ya haya na ejina ya ne kan wasem sa na adwuma ne tie se de mo ma ye konkonsafo ya mo boa me nipa hu ye sa na honhom so ye wa konkonsafo a woni adaje o de betena ofie o tene ba bi ne mo be nyu obi ba ko ka kire no e mi nua be sen ko we ebu asem wo kura wo mma oh ya bodin me si ya bodin metima ko fa asem no video ni nyina de aba o de ni nyina be che na so na se wo de ensemfo no adi akire asem so na oba to agu o asem we de twa so no kura se na me ka kire wo ne obi asem so achemi o obi ntia bro kire o modua e ma ni nya obi wo Ghana na enya man na otia bro kire na me kire onya man ni din pa enya man kina man o me yanuafo enyama chiraman o me yanuafo bebre na anim obi ni nua pa enya man ne so ne obekọ kọhwe o man bi aso na o jiji na obi nyaw kina man ne se da bi me de mekọ kọ chinchina man so na me so ma hwede e kọ so o man nim tini o kina man ne enya man o me yanuafo pa wonderful na kina anya man na nkasa ne di pa no ye fere brobe Antonya man ni deep e friend burube so enti ye woni me bi wo ha e se wono so obekwa ama so akwa akohwe enti won se kina man kama na papa panyini wa ne be ya be na ama so ne ba be hwehwe kina man ama so eni di ekura no nti obi aba be hwehwe kina man so be ya adwuma so me obi kwa be fie to cause of opesa okọ man bi aso na nsen a me nua na aba ne bai na me nko hoda anti mintimi ntire se etise first no na first atam sprinter pa to aso na ekokina ma so a
Efe keke. So ti ase. Enso yen hwe nyaman. Ba bia betena free baba benya wo. Baba benya no fa no masna. Okay. Na se no asam na da ho de de ebeboa pa ne se enke ebewura sunsum mu asem. Go post station de wo mu ni sunsum. Enipa no so obeba ba kire se ai mempena ai mi ko wi ade no wawu. Na me no de metimi aka nyina ne se ye maami a wo se na se ne nana ya. Ai. Ene nana ya ekunu. Me hire ni kunu ne se ye nyina ye doma. Pa mo mfa pleasure nkekan kwase asem. Umami oba so 2 for 6 oba. Short ase. Opa wonko police station ho. Ne ma ne kwan no fa kosua nko ma ne gere ne yire no. No wo modua se fish wo ne nante ye wo mfa na ti da. Ne hwe se na yire no betim di kosua na bo ha. So be ki bi. On fa nko ma no. Won di man no kasa gusu wi a. Be ma so nkasa nguso. No mo mfa nko mfa free police station ho kura nko bo ne baabi. Na ye nhwe se oba ne betimi atena se ohunu ba man. Onfa be ma na chi da. E wa sase we so a. Tu ye be ma na asem ba dwene nyansa dwene. Na dwene wo se efie ne enya sini room pe na sifie wo. Efie bebrebe de ntina me yire nko a na ye se be ma iko ne ho. Kromfo no nti de nko a no hu wo me yire ho no ma wo no. Wono so nko a na obo ni din ka kire nse oba ni pesu mesi ho. Me di pesu mesi minim no. Wa ma obi efie kromfo ni mfie bi obi din. No so me ba ni pesu mesi ho. Ni pesu mesi menye kromfo ni pesu mesi ntina me ba ye. Wo so da bi minim no akwa sa be yi unsa boni bi. Because wadeja so akata abie nti won kata so na depend yan hu ye nua yi mobo se wo ye kromfo na kromfo de boxer na ba fie ada sa kromfo no ye Michael Jackson na wo ka asem bi e ka bambon wasem na me ka se wo de twen na me kura me wa dansidie metue maka asisi dua se me koto se IGP nkrofo obo no ho pompo so mbeku na me abusua panyin nya de me kwa akobo posi bi ni bi amane me koto se o mamu mpanyimfo obi bon oposo mbeku na menye bida efise bi to me ankasa me fon yirai ewo kejetia me kware me fon me ni abere abrante bi beto me oso wayi obi fon enti we dey black market fast ni pan kra picture na se sia na me yi boko na me ne kekan na me ye ma se me koyiska e dey abre no ewo prudential enti sometime na me fon na yira because na me sister to ne 3 times ma so ye hye ye da na awia me kwa adwuma na awia na me se no abrante me me ache no obi fun ono na aka so obi fun e na me fa ho na me call Central Police Station na me call your report eni omo so tie na so pam police ni ba ko she uniform de won she uniform ti de won she uniform no e na be me kakra e na de o she uniform no wa akiri ba bia me kira branch nsi wonyina no me ko first car ba no minim sa branch nya la ya onim ne wa yenti no ye duru ho no no oni ho no e na me na me gina ho no na police ni de o she uniform gina kire no ha e na de o she atade no nso normal atade no nso e be me kakra timi gina wa yam se na abrante na ba bi onu nso gina onu nso hume ancha no obaaye ti obaaye no minyi skama na menye phone mi de men sa share me bag no asa mi yi na mi delay kakra sa na me bo mani kire de o hye atade ankasa no e no obaaye na so officer we woni e wa na de hye uniform no nso baaye e na o mo che no na ye de ne call ya frɛ ama mpa ni wura no se ne phone na yira e na mo che abrante se mo de na atum nti me nko na anopa memra could you believe say ahomache 4:30 mi koye news anopa e wo Boss FM mi see kanyeti a pizza to no no me ko sa na obi aso me bag no machi sei me da mani abrante na wo na enu a wo ma ye che me no ye de me call police station na me say me e ho na ma madwene ye adwuma fast na me say me auntie me nti krom ha me free say kura me si for my ani me ko abi nti me to aso me de wu ke aye wa minimum aye wa bag we ya na na bu achi na me say ani pedi nsem srew bag ya anya ne ba akopɛ enti nyamia me no kasa nya no ayere me kwachi o eti ono aresi na am san na dwen tantantanta ene oja me say okay kwai afi me call kakra me twa me na brantenda so gyina ho nti mo nte no hwe me sase ne me si ye fast ewura mu ha no ekoye no na se ne me si bahye wo ma no pa no radio so na me say mo ye mwa pa na mo ho se me madwuna anya adwuma enka nei no nkama ma kromfo na mo munim so ye kromfo mo ka jem se me nko na mo bebeli no kra I supposed to be there me nko na no pa me mra no me twe me ho a moja no ema onnam ha anka madwuna anya adwuma obekumi
Central Police for na Boss FM hwa mi gina wa na abema bi omso oyege nti om friend Chobestina na one ma na eton ne ma ho no ese bi huru no so oyege no no so na no na behwe de wo ye no ho no ene nya asem ketwa na om friend police ka hwe police ni si for ma na wabo na so taw obodi ye so oyege na so ne moja firi enum ba mi jana unfortunately na me phone ni me ho because na me twam na asem si ye na me phone no na asonam say officer ana na abone sa ana o ye ni sei na o mopaja ni say enti won wasem aye ka no instant justice no police ni ni kura wako school na emra ni kura no wonim say mo kura ni aka jem say kromfo na wakoto no say wo wi ade no unless oni wo exchange etuo ana o so beto ti e bono no wu dia ana wo je waje say wo sa na mo bibi ntina say ekoka no owu a problem ye no but so wo se ma se there tutuo dia bon because of kromfo emra no ma mo kwan but onu post ni buy no obebo boy na so se why den sir minim e bi atome so what you say enti eye ade a ekoso wa hanom a na bia me preach e won radio so ni ba bia metia bia say ye bo kromfo munya abotre because e bia sipan a obi di nwa dance say atade a ne hye na the same thing na ye sha kromfo no beto na no woro na atade no ene ono hye ase se wo pai kromfo ye beto no atade na hye ni na so na aye kromfo mo hye ase se wo mo bon enyamia echire ya ani ba no ne ye kum de wonye kromfo no ne ye jade wo ye kromfo no okọ sata mefunu be de nyane no bare ye ka obi amfi enne mbra no nso nye adwuma e wo Ghana ha rese mejo Mahamadi ana woken up to now case ajon sa da so da ho aye ajon abre ye video ena ye musa se time a as a soldier commander enam oni recorder won ho eno ni asem no se no okọ jogging ntimi nim se bia sa atem no yi ato de a na wo yi ato say as a security personnel na me ko ba bia jame tu ho ana me ko ba ena me say me meje bibia kire be recorder ho ke se wo frɛ mi ena me ba ena me say me de se me be ma don e ba betwa video nka nkem se me se ngofa ye wadi bi wa yem wo boa ye ho hwɛ nipa bi a wasase bia me fashion team so watamfo enokre fashion team so watamfo wadwuma wo ye ka onkona oyiri kwa wa na no ni di doka kra so che e ka obi nkona ko wagya wo ana ka obi nkona wo wu ni aka che wo ana so be ka che wo oba no kra wo wu ama ye so wode kwa diska duro eso ni mu ba bia wo umewu me yemfo wagya pade ma no ye ncha hwe ma no opodin se keke ti adenti na wo ye soja ni na wo protect wo ho wo pe recorder bi nhyɛ wo ho na jogi kra no wo kwa akoye dan nipa mienu mi sentiment nko jogi mejo de ndie meboa kakra onse wo mo no etuo no unto audio post ni soja ni anadwo ne ye adwuma a wako school ni de saa no mo de ne tie etuo ni ye soja ni e from do before complain etuo no wo nto no basa onse eye no kre but wo wo ho for young citizens no think wo mo adwuma pa de etuo no na wo ekura no but no person o convince wo say onye sabe kromfo tie se okọ ene no nipa mienu ana amiensa kra no monamo a kasa de we ento no no kre so ti ase soja form akọ ba bi de na nkwa nante ya den ye be sere se ye nuanom no enye obi ane doye yo enye wo mo sere kire no nyum ane doye yo ye protect ye ho kakra o ye wona mebi wa hwe me sei me wusu me video a obeyi agya wadwo because me mpa pie me mfa se be dia duro obi hu ahi me no twempena me ka bibia me ka na video so wa hwe ofie me nsi woda so de adura na nche se wudro da ho a wo awunim se wudro kofa kodi re musa se tama wa committee no wa ko ba fie na wo hu ye obi ahi ana ya konfo ya nem se betu azanfo asi a me kire adwen ni nyansam yi na se konfo bi akwache me elia pone nya konkom mafia no o wi de wo haye mko mafia esida wo ha no abahye dipa ne ge esugbe no nim ne ba bi o oba me ne tie no abahye oba ne dem ana pake wa oba me ne tie ye pupo ya bu ase ko ba da kan social media say nana black for na boys bi akobo so akọ ne ge ho o mo ankasa be sa video do aba ndi be sire nuanum say yenhwe ye hu yie dodo ani sa do so ntakrache na ye ka no enye bibia ntie o wakasa obusunya kura betima koton nti blacky de okem ta say eti enipa nso ani atenka kakra say wode bo ebo unua wode ade ebo na o se mesra mo menya kromfo wa bibie menya kromfo empo ebra no aye mre a wo to ba no menya kromfo still ye obi e frɛ ne tramo e frɛ ne wi se obabi num wi ehua koke ana wonom tramo a obeya ka pene tikyere ne bodua bi pa na ka wo talho anu wu a nkeye
obi o yes ade ne bi ahu nipa se o ya aboa debi na wono obi o hu kitikiti class ntete bi na da ho hwe obi a mema ya hu de ndura ma ne bia se woni kamla ma tenten we egina ho okwa ohu ni se akola keto yo TV ko so ba no beto ahye so sa na ho de nduru tie nti me nya ntokwa me wo ye panyin se de me hu kitikiti ma ho de betimu to beto ahye so sa na aduru tie wudi ho de ndura wada ne bosom bia so wase nipa to ba no beto ahye so enti obi onu mu wi ni sa ne man nyina onu wo obone a on check you on check na ni beba na wo so no wa ya de na wi na emu se ho se wo ye nipa misumi ye nipa ukote se obi ye kromfo o wi ade yi amu misam die mpo na wafa na die na mbato se bo ne nan a kire se wa wi aboa ana wa wi asika ana wa ko wi obi ni na da so wote kromfo na wo so fa ade bo no na ya te kromfo area boys kekekekeke ibi ni nyan dware nanu na me sofo we o nana ba mesere me nua no ne fi ahonhoma ya de okay na za honhom no ye adwuma pa on kanya no ho biem na mesere busan se omun sie ni ntem okay se ne be ya na adwuma wo honhom betima aboa mo maye ya ne hyemanfo tirim se siesia na to atwa usia to na atwa na pressure na aba fom abonten na pressure na aba fom ne mom honhom na de fe no wo be na adwuma nana ne etahum se obi wu a ne ade a enche kura yem se nana ya sa wono so yesi ni twani ne bawi ne bage na owu ye no o kanche ma yem so mo de niema bi ekwo hye akwada ne nsem ya ne etahum wo sinim na ye adwuma ye se ye de sekan ekwo hye ne nsem aso akuma ene ade beda wase ya no mo dane no yem fan hye de wo ni nsem panyimfo se be de wo ni mkatawto na wono bi tifie na ase ne ho ye wahini owu na unzie na ne kankan kasa be sie no edi 3 days anyo na be kasa sie me mo am be sie ye no ne se we de me fan hye tiefo wa obi bia afrim na aye wo ya na onte ase unkoku obi a o pesekan ye de aduane wo fie no mienu ne pe snap papa ne bi nkoto snap nsonso obi a pe snap etuhwa ana se risky kura nsa ne boden a etuhwa ne pe fa ba ko si osiesie efunu na ne nan wa ha ne tiwa enna ne aye ne tia fa sekan na fa ko gyan sei ti bo sekan na no ne ti bo ne kona sisi fasi ne tisi no ne boso mani ngura fom ne fako nana afo ne bomani ngura fom ne pebuo bi e mo odu kakra fa to nna no so ne hwie nsa ne kanchi o kanchi wi atra se to na aka wonsem no o be crack no nna no so ne yen hwade sa me na me ka chewo sekan di aduane ya mienu ba kunsi ni ti ba kunsi ni nan bomba ni nwura mu na nkofom kakra ko jan bi boniti bi bone kon na snap no watutu e de akanche aka wonsem a de opese eno de enyo obi na beto de ka na emum de wo pese wo ka ama honhom no e betimi aye adwuma no wo wi abomodan na to an pai no crack no e wo na no so a je agu so ai crack fa hwe so ma ne mpai wo se bi wo ye na tie fo de boso empire tra pepe bo bi ka ho e boaboa no ne crack to an wo so to nyame kana na no se e be hu de besi na wi a de ja hokko ko 40 days na say yem fan hye funu ne nsem debi yem fan hye ne nsem eno kura no twen yesie funu ni nyina wie no edi 3 days kwa pa be ye enye mo bi hu na nipa bonefo no ye wakotutu afiri ho yesie na me obi a ba fie no na de wa fa kire nwa akoye enti na se bomani ngura fom no hu se seka hye ho opie se ye obefa okay na say metimi abo ama seka ni nyina yera na me de anwa akura akata so okay ne mo to ande ebegu so feseka okay obi ka ngata o de pressure na ade to ansa hwe so obi dem se kwasi ye de nsa hwe enti ye de nsa ko bompa jaja oba do abushani nyina to agu se ya mpase nyi ono ani wuo di a ono ani wuo antin be so ono ani wuo nkoda ni ne mo se nyi ono ani wuo di a ye mana de duanan onchire ni tumi na ade hye ne nsema na se memetiwe na nyam bia makokun a na se menu ya de sika be hye onsem ne mahu na matena ho mi de magimi ana okay cause ya de dan wo dan ya de sika be hye nsem anu ti na bo hu se se ya de sika ne hye nsem obi a wo ye onim hu bi no bo hu sakonwa no wonko so o pentema so de no so akoye na ade na be sie furu ni be yi no te wo wakwache kirewo wo osere enti sa de ehunu sini mu anya sa aya atoro eye na emu mo dane no okay ya mfa nhye funu nsem okay na mo meti ayi ase wa gopa gozia mi nua de wa kuku ni bi na mete wo mi ma ready se mewu mi so me ko
na minim se yesi abosom mudi asem me na me kun no ampa ene ya ye kanchen no me wo ho na mete me sorry ya me sa akobosom osunsun nipa ho na ma sa akobo mu ba ade na wo se boban ni mame kire wo de nim na ti ase hu akoya wo na so pese otu Ghana nipa monefo ase ede na police for there o ye wa huhu bo mo je blind je dem de asem no aka no hwe de kromfo aba mo nche kromfo me twe me ho aye ja kromfo ti na o mo ka se preset wo no ne ada yi na posifo ni bi ni wo mo ne obi de na yire beba se bi nua me ni me yefu me yire yenye yefunu ngo ba nti bua ye na yenye yefunu ngo ba no aka kire be ma ne se o mo nko eda se oba ne nko amra na o meje aduro oba ya no achi na kanati mu ade aduro na ma no wo no anka se apia so esi da wa akomu asofu mu esi o dia so ba me ya na me mfa biremu no mama obi wa pressure bi abusuade ma no nti obetie gidem aye ti ma ba na se credo de de wa wo dia no sam de be ma ne ko na me wasa krupon na me hwe man bi ene na yire na man ni yare ena ne yire no ko na damfo pa de se ka me ne wo ya damfo yi na nka me yire ni na nka me yare na nka me yire aba se me nua unua damfo yare me serew ba me posia 5 cd fanko to aduro man owura dem a ono so na na akwa na dem se me de be ma wa sikere ne gise me no woda no so badamfo be wu nko ade meye na ogitu mo ne dae na ogi sika ne ko to aduro ma be ma ne ho to no bo so me ko so ya oba enyam me kura yare amene ne na me so me yale me yire na me yire ni be me so de kikikiki omba me ho wase ko pon e be pie esu ma ka chese me serew suma ma kwa so nko yin nsani wu won fa ne yire ni bone da o pre wo nkwa enka wu ya e bia nka won sore ne wadamfo ne mu wadamfo no hwe yie e won ho ne mu ko na ko ka kire nse ade ode aye o yire no obetua so ka suma nka se na ma o musika so nko yin nsani wu bone bia so twe bia nyankopon de be ma ne bia because papa de hwe akola we ya obawu no a emwa we kura de nyankopon kura beti ase ha na wa hwe se wo yire pa wadamfo pa wu basa akora so na sa nipa no na won ne be tena fi uhunu bia na boafu ahwe kura de ahote bo ba na kuna akwari aban ma ne on de nipa timi ye no ho de nipa timi ye no awa asase we so no mini otan hunu ya o de bia me tu enafofo mienu fo se me ne wonam na me ho akire me na so be ma me yira de a fa hye me nsem pa na me mfa nkoma no ene ye ne kwanka ne kwan so a na se wo de be ma wo ba ne de na wo ba na adwene da na kunu mpo ni kurukura won fi mi hona dan ho de bi o ma misika wo pa asem e de ato a wale me wodo na ado mo oba na wo wie na adwen e ma wo nkro ade bi wo mo se ne ya me bo wo mo enye se obi oba bi adwene wo fom e ya de nyankopon bo oba ade e fe ye oba fe oba bi no ba emema so hunu se oba wo wie na koma kakra bi a oba be di wo me ma ye obi papa kura na twempena da o ende no kure esi da bia so te ase papa o me ko oba bi ko ye adwuma e na kom de me na me so ge ne ho ofe onu anwa mo ma me boni sikatu wati bi da sikatu me hu mate bi pan anwa mo nso de akono sa anwa mo no no so akono sa anwa mo 5 million e mo 2 caps pan uni de oba na me pe no enya anwa mo no sa na dwena sei ena kura ne ma boya di 1 so te se wa dwene be sei wodi na anwa mo nam de 5 million me se wo ko fie ni ma me nyina be da amase me se wo problem ye ni wo enso na wo pa de ye mia oba ni ntra so te se o wa kunukuro be gya no na nya mia minyae ba wi a kire ho onyo no dem twa so nam kom ba bi nana ye fa futu ma emeburu na ye nsori na ye nko asem bi woni ye kan se ya obi ba fa ne se agro ba ye ntu nipa fo e na wo de ni han tu obi fo a ontie o ye fa kasa jejeje entu obi fo hwe asem a ye kan ne e nyansa sem a obi a betima fo hwe ye nuanom mema me sere wo mo me madasala meida e ho ba asem satana me ye mpaboa na mi swanti e boa me e bia na de wo so wa nkompumam ye pia wa nko wo fu adi wanim e na de wo se be ma bia de hintrim se tamu elia ho no nti ho enti so oba ne se wo ndo be ma na ye mu se boys ne wa abonte wo so ndo be ma na na tamu uti be kwa kamu no Jack ono ko betima fafo Jack mu nhia no na se no bi dia ye me on ka so afa ne yire o okoko kromfo wo me dem me ya damfo pa no ye ho kire otumi socket ye na obi aye ne se o masa ye ko ye ni shege ye ko duka no afa ye ba chi be bom fe be wi no so enye sika o no ba ma ne betie o obi antie o ti mesre se wo ye ba na se wo jiji obi akowu ma ebia na okora wunnim se be ma na e ba obe bi kura be ma na onye ho ade na be ma na ye ho ade mpo na se wo fi se afono wa enye wo hye o enye wo kwa na waje awale o
bi a meka say me nua na ye kan bi ani kunu kura se bi wontimi ne nna na broche ni ha de wedai ese na de na ya se bɔ ne tokontokom de na wedai ayi enti se wanya bi ani na okonya baako bi ononim se ofiri baabi enti wo mana betwa bi akɔ na gye de tira bekam gina so no kura na ke nya awawale eye me ade se na be ma ne de ye me enti no eye me a mfonso na ba wo pa onya awawale mekɔ se be ma ne mpo anwale wa obi nkofa wo nsa so nkogu ye wo ba na me se ye de na betimu fie na ne maame so ye watchment na me hu se na ya no e bi adwama na wo bɔ no obo de bi bere na se no nim hu o ese de na se ne esi gigina mu na e na nkwa na wase want me defend wo baba emampo wo baba nso mpo wo be kom so ne baba da na mo bi kunu hu na ni made ya ba ko a have before se ya oti hoi o maame e bo mpa ye se ne baba e be konya obi be mama na hwe no ba ko hwe obi baba hwe bon so unu ya ma odi eni sika dodo ena ma ni akura mfi yan enso wono akwa ma be ma atoka ama no ono ye obi nua ba wo ba atoka ama no waje ba fie ba wo kokoto ba sekere ma obi nua ba si eyi kwan no na nka wo dan ya na ase contractor no enti ye nua no mema no de mesere wo mu me ye obi a me ni mape me nkodo ba dem da so ba dem kura me kwa akoda fie ho no me information secretary bed 50 cdb check gay ya hojo che no kura na boy free heko nwa no fum na wo so me fro ka se manyo emergency me kokura me kokura me fa kwa winsafo adamfo se me ka se o me yakwa winsafo obi ya wanom nsa kwa akiri kakra no fa adamfo nsem a wo kro mu bia ni woni o hena to po obu ndem kra me obeka akere o munya ani bi a obetuma gina ha hu dem obeka che o wedi ho dwo wedi me metim do akọ wedi ho nwu o ba yemu se ho se ufiri nkran tukumase tu abu akwa adai ana wo nko na hu se gay tu item e de to nko a ne ntinga wanya bi wonkran ho farm boy ana utimi se enye first time a one na tenani ebeto ba se be kra ne classmate ana woni ni dada ana bi a wakwakọ ware na oda so we hwe mame kan se mwe na me yem paboa boga bi ko waji mege o hwe ko waji mege nyame nko a boga nso de obeji mpaboa obi ayem mpaboa de boga yem paboa na me de koboa se akwakoton ai se na America fo ebi bo modi besi Ghana kan ni e fe na kuya me kan ni hu fe kokokokoko bi na jamere srepes atane srepes ye fe ni chichiro na hu ya ba na ge no pa hwe ne nan ne srepes pa na de chichire na me ye bi chichire na hu na jamene ma de tika krakra fun ya abai satam na ai landline ena ge obi ko frɛ no satam mobile money ni ho na ho credit ena kwene credit nko a o ma me nse hu musa me credit no de free hini ogi ate ya ba na kakra kram ko nya akwa yi no mba o masa o ba na ne tin me sro wa ye me o ba me ne ti o so masa nya mo dem to ahiafo na moto no ahiafo ne satam na yekuro mu nso e friend ko dwometia am ko dwometia abrante abakumasi o bebo bere me ne oba obo me kakra kakra ko bi je firi mi nsem na me da me gitumi se mi nipa boni ni emu maka che so oba na me dia chenchina wo so oba gintu we de na ye ni bibi ne kosua pan eza wo de ye wo no wo ma akom no mu nyina akwa na wo mfa nche biabo na ne pan afedri be 1 week di ko 2 weeks ya ge frɛ ya boy ni pumoja nam so ne mi nim baabi yan ko so obo akra obo akra kakra o ko ya de ka che ma bondua e firi obo ne ho to na no bla fa yire yan ko ba sa jam bi abia mo ba yen so na ye go no nya wo sei wo boga be fan bi kura kasa mi nko kwa America wa ko bodua ade ba ko ya na e ha me ma ne se ukọ baabi ni ya ka che se me nua baabi ya ukọ ne ho otora misire o jai ne tena o baabi o ko se dua me bo we se mantem na mihia wa ka me pa nkromfo se na metima bo dua me dua achew no ne se wodi fo na ka kire o se bla ade na me dia ma do so e ba me tena kakra kakra o se da menya agene nko ade me ye boga ne bia boga e kura ma me bi na de wako ana o kura no baabi na de wako e na de ma dua ni tinya na se o timi se adwene na no de ba no na nyem wa no obeboa wo ba no okọ ba ito no so betwa bi no okọ no ma no aka se o yima kura ma gene ge so e sa ta no mitimi gi obi ga mu obi tell me who say money na me di na sunsun so ba me so eyem ma
kama no ebi ne to no abia ye di senior sorry na yakọ kakra bi nie o ye babunu na wusi so a me madam bi kire made abia ati na me wasasadro wo ho a se ne obi fa won nsasu na wo so wo hunahuna na me posa so wani me ma wonware mpo ni keke me posa so wani na hu ne bi mu a sere me na me ku no a ai na se nipa ni hunahuna na se obetimi agime afi nse me so na wo fa bone so me mfo bone so enu nti ne yese ye wo sasadro sasadro no bere wo mu ana we de nka me sole akọ ko se de o musibu be no se wo bekum tro na wadwa sasadro de bere wo mu ana se bere wo mu sasadro ne se obu wo betum mo adwa ne be safi nya de da fom sa hwe na wo kwadi bone na wo pe waje wo no enna adware kakra se sama no hu 3 a wo be dware baako bo hu mienu hu miensa o mu a no sa ko pesika ba mo be dware baako o hu mienu baako pe na wo wa no sa ko dware ntu konfo so be di wo nya kana kuna se wadi bone no masa na fom sa sasa ne betimi afiri wo so no enti ne yase ne gya na nko ne baabi because sasa no kora no di agora wo be kwa kwesi konfo ne ne ma nyina so na sasa do no kora no because wo nto pie firi fie wa asem beba sa konfo no so hu sa asamato wo hia moa be konsuo se nka wo ha se no obo be po no no de ko wo do ha kom ye nchi we unso usuro nti wo nko basa kura metimi yibo so mba akoma wo du atwa oba na na ma se kumsi anya botre be ko wo firi ase asemato avia enti sasa na kwa do process ye do be famu wasasa ho no ti de si ja tro mo jano menko kun obi nko fa mane mba enti wonya obi so wo ye good a no wate ne tama ka wano tum ko ka hwe na asem bia nkoba ko sa atam ne ebu akumfo ko kase obi fa won se so ya so bewu ebi sukura na e sign na e sign wo ne sasaduro ya so fo kan de mu nyai ko shen sanso no bi kura mu adwale black power no no ko sanso bia mu adwale ko sanso bia mu adwale me kan message bia mesra mo o ma yenya instant justice asem we ye kan se ya ento wa ai unkromfom enwi awoda ne nyame ya dum na obabi ebia no de ye kromfo ampapa ene yesa aburu na kunu ewo na kro no bonu mu a ena abe hu se sa instant justice na me ka se enye mumie nyan no ewo se yejai wo ye babunu na wusi so a wo bi afi na wo kra nwum tre kra wumpie na ntinka wonnim oba kra na aye dai masem bisa no wanyina duru hene ti sanka wumfa oba da kra na aye dai anenti na wum focus wo career no na wum build wo ho ko eto a so che na ya de nka betimi ahia bi after say wa build wo ho na no dwumtuni ba ko aba bonten me refidin no o se na ne suade mu nyina ne se obeba be star na omo from star actress no wanya bie akase miensa bia na ni dom so no no o mada keke ampa na ni suade hu otimi achieve abro be star no enti wo ye younger na wusi so a me madam ka kire wo school say bomodin na wie school no adwuma na apese osua school na apese okwa atoa so wonyi wadwuma wie a opa ma yemfo ba na de no yentemfa nso a na fachima obi amfa ho opa be ma na de me yentini yemfa nso a so wo ba na fanante but sesi a de build your life hwa me nua wasem ya woken akai masem bi tama kom ka me fofo na me oba biti bibi ntimi mo ne di obusuya ka kire me se oba na busuya ka kire me se on ntimi ntwe me ema me no enkoya akom ne mba because me ntimi ntena se abra me koya akom me ne hwe me decide satam so na me na wo me decide se me sire no onko na me nyama kom enne na me ye makom wiye no oba ne nwale yo ne mo wa wo bia ka ho se me se me po oba na oba betena me fi tam kra but se wudi wo ba achi a kana ba bia na wadwin ka betimi aduro me nua ka ba secret kra bu kasa me banche wo bre no watutu no anware na me kra no na me ton nam me hwe nkrofo SS enti no tanyame aye madum na honhum bia basue me na se me amatena se ehunu se me teme bo ase ye be yi a me de bia me ka se me makom ka me hwe na abas na chei sa papa fo emienu o manam de bo mabrabo me nti na abas ano kasada me nti konfo chei ano kasada enso hwe ne ma omo eti kroma no se de enye ho advert gare no me apetachi e na esan da bia so nti ye besire enuanom se yemfa botaye nsi ye ni so na yempe bibi me hye nkom to mabrabo se menye 30 years me simi fi atomika ebem ti ade ne ye kan kugu asem to ya brabo so sa
ye predodo ye predodo me namfam no mo nam nyina obi a wo ge tie wo se me kofa bi na kra de wa ne aka je se unyi du ba mi na ni ga nti no aye jimi no no so age atum se ge a woni nti no aye jimi boy a woni nti no aye jimi nti wo se by force owura no kofa bi wa bi ebia okra oge obi a oge de ni ati o atwe mpena da me die ni mu mpena twen me kofa na wanyem saa ta makura se yete okonyem oba a ye begya wo school no e de sika na hwe oba no so wi a onsa anwale o ni ahwe ni school a me na wi de ahwe nyinsen na me wa wi ebia be wi ekura beduru be na akura na kura sa awu usuku abo ye mu se ye ma ye wo mu nyina na hwe ye yana enemi hu papa bi kama mbesi machi no me re hoy papa be se 75 years to 80 years no so sapo na me hu no me hu no bia na eye me ya se mi wo bibi e wo me ho a enka ba ko bi so ne namadum ho no a shine no ye me ne bakura kasa ne bage kwan of us receive me kura anye me de e se pare ka chem ne dan time kura ye tunu ontimi nkire ba bia wote so no pay me man 11 million na magine number se me se mo onto wo no mfantana fa ko ya nto bia on frame me papa almost 85 years o koton sapo no bibi kura ka na da fom a obi kura beka se wa bodam obi amfiu aden na papa no so hwe ne ma ne de me kura de ho no de ya da me mfama dwene nko ho fo adwen so ko ho papa no kire me se owo ba ko no ba ne frim na niema mu odin nti ema ne nua na yiri ne nua na afa okura na wona ne ton niema kakra wo Central Market nti niema nko yi na me se enye hwe ti me ne ba ne kasai ha me ne ba ne kasai se on de obeduru fi a on frɛ me na me ni nkomo na ye moa ne nhwe papa ne se na didi ekura ye sen de wanyina du de se wonya dokoro bi enya chena mbi to so asa on sore nkotwe mpena bi ena dan kura wo mkura woni TV bi a wo kɔhwɛ ena lad oh dina tifie du de menya sure oh menya sure emfa nimfi ne kɔ animu ona hu nse nimfi kɔ animu me papa onya 75 years asa na wo ne last born ye sore ne nko eno no ebe different kakra na wo ne nsem me papa no oni hwe teacher ni kakra na wo ne nsem so otimi si dan bi tena mu oh kakra ena wo shirt bi gu ne ntale ma no wo to so kama wo nti e den kura na ena wo no kura no obese hu ne school fo nkora na ache oh say oh yeah abra obon nim die kakra ma wo na papa no tumi se be abusua mu nsem ena wanya boafo aya de nyame nsira nti e be sere se ye nua no mu no wo papa nye kura na wo de wo hie obi na nema mu odin afa ne se papa ba bia me ko pake ye no na me nya ba bi mpake me ko manimu na me se me to sapo na me ye na me se papa na sapo ye se no so tenten ni nyina ye se sister Ghana na me to ye na me kire ma na me se papa na ate he ade na me bisa ne sa na me so me pese me besra be poada fo so me poada fo ti komodi di mu na me se na wo yusu phone no se wo yusu yam bi na me ye no so ne ba ne kura number ene di kan no hwe obi anko wan hwe ne ba era na ne ba number ekodi ne phone kan se edura ho hiahia mu kura na ye frɛ ne ba na obehu se ne papa me frɛ na me busa anse woni papa so em papa na me se me srɛ oni obeduru fi a frɛ me na oba no so yem hihine se bia bibi kura na asi ana se na bi kura wakoka obi ade agu na ye yere no ntino ma ha no na me se me srɛ na odi wonko fi no wonko gina home we 10 million ya me 11 million so on fa 1 million mfa ka 10 million oni ni kakra we oluman aya je na bisa eno kura no de me metima ka nyina ne se ka busua ni mpompe ba bi man ntre o so wasa han dan abusua de bebe ba ma tan su eno ni ade ha me no aduane e be kwa kono o se pankro no lai ho ba bi no wasa han dan na dan no kura wasa han no bi se ne dan ne tam na so ana so otua enche no se aso na ahoma buru bi mpo no de tifio to ma bi se nyam bo Sunday de onko ba bia me frefre na makwa ko hwe na me fiura na kasa na mape kakra de ama no so on de say 3 months bia kra na obaji mi a e se kura so de ma ne tim free tim nya be 10 million bi ma na o de want tim free me so a on frɛ mi a na me nsa anto aso kakra na bia na me nya be 3 years na 4 years amfa ama na me so my say papa no so me fa ne ma social media da no ano no nya me nsa we sam nka o camera da so nka de abre nya me nsa wa ya de bloggers mun ko nya sika wo ho tiemwa yenuanom na ye won krofo bi so ho a se eka wakoma se ye ne papa aye obi okura wo che na de ekura na wo se usika ekohye ba eka makoma se na me kwa hwe akwa ya de usika na me koto akua ba no bitue na me ko firi ye nti ye be sere se ye mmo ye nuanom abusia ane ye fancy ane ye nsoro so ne yenko ye nya emfa bi nya afutu na ntu ye hofo medam ase aha enyansapo
kasafoni subscribe share na like mo nyina mu enhwe edin no ye abusua pani owusu aduonu ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra